Obi nkasa bɔne mmra o. Nobody desire for evil. Yes. Bia ni o because kramo se ɔman mu ɔyɛ dɛ ɔte mu bi. Yes. Yɛnyɛ Tobia ne Sanbalat o. Enti ne yɛka asɛm a adeɛ a mempɛ wɔ bi wiase sɛ memɛhyɛ nkɔm na ɛbɛbam. Mempɛ saa adeɛ no especially evil ones. Mekyini koraa. Mete koraa na me biribi yɛ ayam na me ho po. Woyɛ sɛ me ho po kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ. Yɛbɔ mpa yɛ aka kyerɛ Awurade. Asɔfo no, momma yɛmmɔ mpa ne yɛnsi nneɛma bi ano kwan. Ka sɛ Awurade e! Mesrɛ wo ka sɛ Awurade e! Apam bia, agyinatuo bia, sunsum wiase. Sɛ yɛbɔ yɛn nsam a, ɔsoro gya ɛnkɔ hɔ, ɛnsan no. Fire! Bɔ mpaeɛ. Wonim, mehu sɛ sukuu bi bɛkɔ Kɛntampɔ. Wɔn bɛ kɔ excursion wɔn nyinaa bɛ wu. Jesus. Jesus. Saa school na wɔn ho nipa bi tie mi. Jesus. Wɔn cancel saa ayi wɔn fɛn ne sɛ. Kentampɔ trip no. Excursion ɔsɛ deɛ deɛ. Wɔn cancel. Jesus. Wɔn cancel trip no sɛ si a mi sɛ wɔn cancel trip no. Wɔn gye akyini yɛ wɔn bɛ kum nkɔfoɔ ma. Jesus. Onyame mpɛ sɛ wɔn bɛ kɔ sika na mo agyegye no mo nfa nhyɛ next time. Mo pɛ kora saa kentampɔ kwan no so ma mo nfa so. Jesus. Momfa nkora no mfa baabi foforɔ. Mondarɛte ayi no yɛfrɛ no sɛn excursion no mondarɛte no. Jesus. I'm talking as a prophet of God. Aba me mehu biribi a menka. Jesus. Ba menhyɛ nkɔm nyi sika mfa nyɛ hwee. Jesus. Mehyɛ nkɔm na menya sika wɔ asase so a mewu agya hɔ. Na mebɛbu m'atɛn. Na magye din wɔ asase so menya sika wɔ asase so na makɔ na makɔda ne kwasiampa nyina Onyame anim. Fa so ɔbɛn na ɛwɔ so. Ɛmmoa sɛm koraa. Hwɛ! Montwa saa trip no mu. Montwa saa trip mu kɔ Kintampo road no so. Saa kwan no, sɛ Sunyani kwan no so anaa ɛnyɛ saa? Yeah. Sɛ Sunyani kwan no so. Yeah. Montwa mu. Montwa saa trip no ma monkɔ. Mokɔ a moaku nkurɔfoɔ ma. Apa yɛbɔ mpaeɛ. Jesus. Nneɛma bi kɔ so sunsum wiase. Sɛ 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 abɔ 12. Aka 5 minutes na abɔ 12. Yes. Sunsum aben dadadadadada.